Daakye enti. Daakye enti segment no said mu nyina mu nim no. Eye segment a eye futuo yitu yen ho fo. Eye abrabo akwantuo adesuade kakra ewo mu no. Na yemienu nyina yesua. Medika aka kire wo se ne ye betena radio no so ayeka no. Enye wo nko a ne ka kire wo. Ye ka kire yen so ye ho bi. Eni nti ya no ate ase ama me. Sanse ebeye din beye nwanwa se de bia yen betena ha ne a kire wo se fa abrabo ne fa benkum fa fa nifa fa ha fa wura ha fa sen ha na yen so se ye heaven a yen kobi se ye di a yen sanka bi na daakye asan betena radio so kire wo se ehia yen ma ye 2 cd ma ye 3 cd Awurade ma ne mpare yen Awurade ma ne nye ye story menim se enya de beye ye story e we Yesu din mu ye da so ate Awurade no bi no nasene de yire so kire so se denyara sa safo Awurade no ngu yanimu ase baabi ya du ne se ye wo daakye nti na ene ne ye de nam ni ye say admire someone's talent or gift but don't copy because you are unique in your own way. Mami say nsi bi mama o. Admire someone's talent or gift but don't copy. Adentia because you are unique in your own way. Eye brofo, mami breaking it down and famra yan kase yetwi mu ni intimate ase. Efe me kasa yi obi wo abonten ho na ni suade hunu se daakye oba be yensem twere adwuma na ubisa ne de nti opeso be yensem twere adwuma ye den yara obenya nipa ba komienu bi edin abo se ebia me pese be yensem twere adwuma ete se odi ahenkan na ya okese ana osebo nsu ana obenya obi abo ne din eye fe pa se watimi enya nipa bi din abo won nsem twere adwuma nim se wo mu nti opeso be nsem twere adwuma ana se omo na omo ahye wunkunan ama wani age nsem twere adwuma ho it is very good you admire someone's talent or gift. Yes, it is good, but don't copy that person. Say bia said you nipa ne kasa obetena radio ni so ahun so pese wo kasa sa na wo kasa unique edam sronko anyankopon de bo wo no na wayi no ato atwene baabi na wo se me pese me kasa te se odi ahenkan obebre kan hunu se enye da nyina na you will be in a good mood to speak like odi ahenkan enti se eda no so na se enada yi wani nye a obeda kasa te se odi ahenkan no enti na ye brofo kasa na ye be kan ye ne ye kirikiri mu nyina ne se se wani beji obi adom akyede anyankopon de ama no se wani beji ho unya bi a wo pe nanso so amensia onipa no se de oye ne niema nyina adentia san se wo udamu sonko Awurade de bibi sonko a onipa na wo hwe ne so asua no enso so nyaaya anka wo pe wo ho. So admire someone's talent or gift. You can admire, but don't copy. Men copy. Maminka samba akubi nchire asofo nketo ano a eba no. Unse sa feel the hot ye. Ehwa na me wo ntino mete omo language na se. Asofo nketo ano ebiri mutumi admire asofo mpanyimfuo bi. Se anointing bi wo obi so adum bi wo obi so na you respect that gift. Yes, it is good because when you respect it automatically no o bra wo ho ase a unya transfer etimi eba won so na ne ya na asofo nketo no bi mu ye nie enya asofo nketo no kra even asofo mpanifo no bi ye se ebia obo ba no pa bia ya na nyame ede na sem efa yen so ede ba no na watie no watwero good se wo betwero good se wo betwero be ni nyina o ko preach a na opese o preach ni se ne obo ba preach no wani begu ase
mame sanka biem me say ubetumi afa messages enyankopon de mayen anopa bi afiri juoda kopim fiada messages awrade de mayen no eya na eye very powerful munyina mu bedi adanse e entu yourself a ubetumi afa message no eye sa wo befa na emom se uko preach message no a eye preach message no sene wo wa ho odin ene onti ase esitire. Don't try to go beyond your own strength, understanding of the word. Udi agro wani megu ase. Enu ntimi sisu biemu di ama wa me say, yese ube adma adomo a eda obi so. Akyede awurade di ama obi sene obo ba ye na dwuma no se ube adma na mmom unsu nya akwanya ne ye so microphone ma na ye wadwene sene obo ba ye no sa pepepe no be ye no a wanhwe ya obenya asem adentia esunu obiara ene sedie nyankopon onwono no ni su ne ban ene anamon a ode ne fa so enti anamon a me fa so no oyi wadwene so be fa so bia obenya asem ensam trofo enei yahunu se yempanimfo ni bi anamon wo nam so no yehunu ni se nye ena yeka ebia saa anamon no yede wukoko tena saa anamon no so a animguase beba enti it is good you admire someone's talent, you admire someone's creativity or creative works, but don't copy. Even so copy, make sure you do it in your own way within your strength and understanding. When you do that, then you are good to go. Tie Ahenkan 93.3 FM, the best in the East. Yawo Achim Abuabo.